Nyame adom yegu so kakra kakra about to say we are Bernard Nyarko Bishop na ho si yo and a big blow a blow kese pasan say awiase wote se wotamfo kura awu a enye bete na nkampese sabi obi amene ne ye adwuma enafom ya mfa ne easy na em say behwe niam bi a air train a amafo simesi Asiedu so yes but say day na yete ye na meti hwa anwuma ba metimu ane obiara bewu na em say obi the phone etwen na omude koto platform so a train ya yaw and asat now and run am hu sa video no kopim so omude namo a obi tinchen obeka se bia nhwehwe animu gi se bia wo a woni atenka ema nipa na hu so obi awu na obi esu a obetena se aka se nipa no nhwehwe animu eteki nipa asabi na dwene da ho me de ekwan a mefa so a medi yaw ama menua no menua wu a me ma ne nya me de na me ntena se nko se o wawu eye yawa eka me mu ade ehye me nim ba bia ne suo firi baaye ekire yawde a na medi enya me boapayo se obi awu na ma video na metwa na me de ne nam abontene debi yawde meti we Asiedu hu mi se ma fa video ayese ma minim ne Ghanafo nipa binom ebetimi aka ba me kan si so se die ebaaye no yaw so obi hu me different na me su na me tonwom a me ya kire se me nua me ne ejina camera nim acte etna set so se ne mo abeto ye se yegu set isu sabi ye adwuma na eminitie bi yetimi be ka kire se wo hyemo kira papa enuti enu sabi bi tu na ukoya obi mu a uye bibi a unhu enti no menene ya movie bi na Kwadus movie think some refi movies na ya na dos na madam fo ne yire na oye se me na me se ne yire to obeto me ne yire ewo ho na ase ne bi ode ye ne yire ma asem ne adinti me bi na me chiche ne yire we obeto ye no ase be ma wasoro na wabeto ne yire adamfo na ene ma na oye no na nye no ka che ne ye say how many times no watea na yire ne say mane mame mafio ena oba ne say oh say madam fu say na say na da wo wale no anu awale ni padua ni nyina na ono so ye obi dia na na o hye fugu eno an say oro fugu ni say me kan we wan ka say o da de bag si wo no oro ana am say no wo kwai wo say me bebo set ni so na the way our year nanim ne facial expression ni ade a ode ye no te say ye nyina ye sere sai no ansa na yes I the reshoot enu nyina na meka say in fact the way the facial expression ni ade ko ye no it was so lovely enu de me de kai bebre ya wo kan de me hu bi da obi na say ena sabi yankan hu se fie bia mensa wo ena move industry na ye ba mu no obi afiri ne fie obi afiri na busuam ene baaye nti obi a ne na dwen ni suban a wode baaye enti se obi se a enya industry no nature anase abrabo a ewo industry ebi na sa individual no na dwene ene ni suban ene odi gina ba bia woka but media industry no me baaye obi anyi me mada anase sebi bibi ntu obi ayenko omiye bibi gise ya anti se ye nua ho aka ye de odo enenam ye de odo na ye bibia nti de wo kan de eye futua na otu nipa bebre bishop onye me tight friend minim na pa before me ba menini mienu nyina before I buy industry no we are barras guys
or papa a police, me a police, me papa a police. Near Okaya no, be an experience I won't hear, and or day a twofold. Into be experience or day twofold there. Mean to mean come home any match. Be an amiss me one experience, me so me be twofold. But a future no fire or kind me, my fabi dia to me to him. For be can be yin na ye be di actually. Etino medie ubusame we wa fidie so a me ntimi nka say ye beko ni fie ye beko ne ha ana ye de ne beko ni krom ye de ne be enye ye de a oye obi di hye eti de abusua empanifo be pini abusua ene ne abusua beka no eno ene empanifo so ebe ma ho adwenkyere ti sese de mintimi nka bibia a kire abusuafo ayire emma ene maame a sabi yefuna ewo ben eba se ya ono na ehunade a eya esan se yese wawo ama ba sie wo na se sabi wawo be ma katachi ente se na se katachi na ntimi ansie no ke wo se maame da ho na sabi movie industry no na dofo aye betimi adi nachi no mu kosie ne maame enye se nka ne maame na ye den e ba besie no eti ye maame ni due ye ma ne hyeden onyankopon fa ne nsanka no na wo ma na re chichire ento ne so ene abusua ne anuanom aka nyina mejina Ghanaian movie industry for a name ma na abusua nyina hyeden se onyame emfa na re chichire ento wo so Midian kasa ye Eric Owusu na senior adwuma no mu de ebi mu edidin e friend PSC ene bi humi anase apia kubi recently ne de apia kubi na de do na no edinime patcho ya Bernard Nyarko say bishop said the ta friend no personally no na minya enhu no ba me pe na asem if say ebra me hu ni TV so no no oye inspiration bi ema me until say me no start share wo locations me na ko set couple of times na the person oye no o men wa wunhu the kind of person oye no I do ben ansana wa hu because me hunu bibi e wo ne ho say oyo nipa bi e waduru level bi nyame apagya no but the level na waduru no onfansisi ebi mu omwase onfansisi ebi mu afi na omoba because the first time I'm in share wo set so no na me ntumi emen ne me perception bi say obekọ ne nchen no obeka so ye hwehwe maybe obeku ani mu ase ne saade no nti ne me kwetena baabi na close to no bet meteme baabi no so tin baabi na ofre me no soma me nti soma me no ehọ ne ma me no nya encounter me fansa yonkufa kakra ba yentem enumu no hye ase e de tutututu me fu nti wakasa kire me niam bi hu bebre in fact we inspiration ema me na me ka no say oye obi a de owo no onfansie o kire wo industry mu a kire me niam bi me nso masua niam bi afri no pa apart from the fact say nipa nyina do no so ye adwuma o TV so wo yesini ema ye nige no personally me bra me te ni demise no sebe se ne mo pressure enka beba because me no ye industry father to me and me nim me what sa passion e ma no enti ni demise ne de me miss na lot me de fa bi no no kure fa bi nso enye no kure de nti ameka sa ne se minim bi mu a se de wo kan no omo hya ase omo pagya no ya tete bi ene me amasan ye hunu bi na omo ho so se de wo kan even po directors omo de ye adwuma no ye nyina hye directors na se but ye bi mu hya ase ne directors ni bi ye enema bi hunu ne se ensem fata enkan na omo meduru ba bi no nko mu ntumi nye but ebi mu so enye obi ane tesa me metimi de me ho aye mfato sebe ahintasem ohwe ahintasem ne efrem apia kubi no sebe enam sa project ne so no maduru baabi kakra because of baabi ye buru baabi a nipa ede egeyen no na nso so no sebe emma mitini mu da se me disrespect obi anase because de we yanim no edoso ena me ye kristoni enti ade nyina no koye onipa wusuban eya ne eta kan kese bi so binya sika ne suban asesa me hunu no me disagree because nyame wo mu a bible say honhom no ena de we adwuma duana ba ne kire duako se we nyame nipa a emfa ho no ba bia beduru ye wo mo di ye bebre wa brabom but they are still come enti ba bia wo aduru na wo susu se we obi no obi atra ho but obi hu so onye obi mesere me nnuanom
sɛbe yɛtete nsɛm bi sɛ ebi mutumi fa baabi yɛ ɔkwati kwan ya bi mu fa ɛde bɛhete ne adeɛ memenyi ni yɛwɔ tete nsɛm bi nso sɛ ebi mutumi tu waduro ne adeɛ memenyi ni memegyina hɔ yi sɛbe nyame anim na meka mesi me boka sɛ obi na obetumi atum aduro enti mesrɛ me nuanom sɛ deɛ asie no yɛdi kan hunu bi but yɛmfa nya futuo yɛnhwɛ yɛabrabɔ yie because adamete bishop wuo no bisa me ho sɛ ne cars bi a mene no ahyiaeɛ a no ɔyusu different mehyia no bi a car mehu no so ɔyusu no yɛ different bibisa me ho sɛ nti cars wei nyina wɔhwɛ ne mu agya hɔ ne sika a wayɛ yi nyina wɔhwɛ ne mu agya hɔ ɛno ne nkɔmmɔdidie mu no kasa bi baeɛ sɛ ɔwɔ different visas ɔwɔ visas bebree mebisa me ho sɛ saa visas no nyina no obi bɛyusu anaa no ni nyina yɛ waste enti no yɛnya yɛba no yɛnhunu biribi sɛ owuo wɔ nipa nim na wiase deɛ ɔbɛnya biara no ɛnka hɔ da enti no yɛnhwehwɛ yɛyɛ adwuma no deɛ nanso yɛane apɛ yɛ kra ɛno nso so nkwa by the way a yɛbɛlive yɛne afoforɔ woduru baabi a wontumi mfa nhoahoa ho yɛmfa honam adeɛ nhoahoa yɛ ho enti yɛnhwɛ yɛ abrabɔ ne yɛ nneɛma nyinaa yie